Aha yɛ dɛ o, aha yɛ dɛ, wɔse baabiara wu. Na awia yi, ɛdeɛn na asie? Ɛnnɛ yɛrebisa sɛ, awaregyaeɛ, ɛdeɛn na ɛde awaregyaeɛ ba? Awareɛ mu nsɛm no, ɛdɔɔso. Wodwene ho a, ɛboro adwene ne nteaseɛ so. Yɛn nuanom mmaa no se mmarima no nyɛ, mmarima no nso se mmarima no nyɛ. Mmarima no se mmaa na ɛde awaregyaeɛ ba, mmaa nso se mmarima na ɛde awaregyaeɛ ba. Enti ɛnnɛ me ne me nua barima kɛseɛ paa wɔ ha sei. Ae, Tess Brown, sɛ monim sɛ yɛ deɛ, yɛ yɛka yɛn ho a, Power Extra no, makyerɛ wo sɛ yɛde nnepa ne nneɛma pa na ɛbrɛ wɔ biribi a pa pa ɛsɔ so biara, ɛna biribi a ɛredi kan biara no, ɛwɔ sɛ wohu sɛ ɛɛdɛ. Enti yɛde mu nkyerɛmu rebrɛ mo. Me nua bɛrima. Good afternoon. Afternoon. Me mo akɔ aba nso. Yeah. Yesu adom me ho yɛ. Awurade ase. Ɔdɔ buroni, awia yi deɛ yɛto yɛn nsa frɛ wɔ ɛnyɛ bɔne. Mmaa ne mmarima, mmaa na gyae mmarima anaa mmarima na gyae mmaa, ɛdeɛn na ɛde awaregyaeɛ ɛba? Ah, mɛfa afidie kɛseɛ so akyea ahwɛfoɔ nyinaa, na makyea me nnamfofoɔ a wɔhwɛ ne adeade nyinaa. Eh, Tazwie, ɛmi sɛ asɛm a wɔka no ɛyɛ asɛm a ɛmu odu. Paa. Ɛmu odu papapapapa. Na awaregyaeɛ deɛ, yɛnni adeɛ baako pɛ sei sɛ ne yɛgyina so yɛka sɛ awaregyaeɛ ba. Ɛyɛ nneɛma bebrebee ɛbɛtumi de ayɛ dɛ aba. Na most of them, nea na deɛ ɛha adwene paa yɛ sɛ ebia ɔbaa anaa barima bɛfa ne yɔnko baako n'akyi. Okay. A ɔbɛdane ne ho afiri ne kunu ɔne ne te Sɛ bɛ ɔbaa no bɛfa ne kunu akyi, barima nso bɛfa ne yere akyi. But yɛhwɛ mu a, ayɛ a na mmarima no na mo ha adwene. Mmarima no deɛ mofa yɛn akyi more ɛsene yɛn mmaa no. Tess, deɛ asɛm na woka yi? Ah. Meka sɛ meka nsɛm a. Ka nsɛm to wiem. Mmaa, mmaa yɛ obi a wɔn no, the way wɔn life si teɛ no, menka sɛ mmaa nyinaa o, mmaa binom, gye sɛ wɔhu sɛ ne kunu no bɛ, ɔbaa bi gyina hɔ, sɛ ɔyɛ hwan, sɛ ɔyɛ hwan, bɛdane ntɔkwa. Saa mu. I bet you. Memfa ntwa, mentwa ntorɔ. Mmaa bebrebee, most of them saa na wɔteɛ. Ebia na barima no ayɛ adeɛ bi ma ɔbaa no ayɛ dɛn? Ahunu. Nti ɔbɛgyina so de ayɛ saa adeɛ no. Wate aseɛ? Na yɛka awaregyaeɛ awaregyaeɛ paa no a, mmaa no mmom na ɛtaa gyae awareɛ sen mmarima. Ei! Me nuanom mmaa, mepa mo kyɛw, momfa mo comment mmra. Mmaa no mmom na ɛgyae awareɛ sene mmarima. Mese mmaa no bebrebee mu na ɛgyae awareɛ sen mmarima. Ɔdɔ broni, wei deɛ, wei deɛ, wei deɛ. Ah okay, wobɛka sɛ meyɛ ɔbaa no nti. Deɛ ɛnyɛ sɛ ɔyɛ ɔbaa no. Aha. General, yɛreka asɛm paa a, mmarima, ɔho. Sɛdeɛ yɛsi wɔ akoma pa ma mmaa no, mmaa no nnya saa adeɛ no bi. Mowɔ akoma pa ma mmaa. Ma mmaa. Ɛfiri sɛ ɔbɔ adeɛ no bɔ adeɛ mfitiaseɛ no, yɛn yɛrefe mpadeɛ na ɔyi ma ɔbaa. Enti biribi ka ɔbaa a, ɛka bɛrima no. Wow. Ɛyɛ saa na ɛteɛ. But ɛdeɛn na ɛnnɛ yi ama saa nneɛma no nyinaa atotɔtotɔ sin a ɛma saa adeɛ no ba? Yɛn nananom first no, wohu sɛ na wɔware a, Obedi kan akɔhwehwɛ abusua korɔ no kɔ a wɔkɔware wɔn no. Wokɔhu ɔbaa no ase mahu asomasi a, obedi kan akɔyɛ akɔhwehwɛ abusua no mu ahwɛ nneɛma a ɛwɔ so abusua no mu ansa. Ɛnnɛ yi, ɛnni hɔ saa. Yɛbɛtumi ahyia obi wɔ Facebook, TikTok, ɛhefa, ohuu no ɔso ɔpɛ no, na wɔn astate na wɔte. Before awareɛ no bɛba so no a maamefoɔ no bɛhu sɛ ebia ɔne wei na ɛteɛ no, na wɔn awe wɔn ho ara anu wɔn suban ne wɔn biribiara awie. Bɛrima no ka sɛ ɔtwe ne ho a, mmarima nso yɛyɛ obi a ebia me ne wo yɛ biribi kakraa bi a nkyɛ na ahofono aba na mesan akɔ foforɔ. Ɛno deɛ na sometimes yɛnka sɛ nka yɛ na mmaa no munya mmarima no saa. Mohu koraa monkata mo ani, monyi mo ani. Na bɛrima ka sɛ ɔbɛyɛ saa adeɛ no a. Ma me mu sɛ o, ɛtwɛ fono. Wo se? Ɛtwɛ, ɛfono. Oh. Na deɛ wɔatua no, ɛnyɛ noa bi na wɔatua. Dabi, dabi. Dabi o, deɛ wo yere tua no, ɛnyɛ noa bi na Akosua tua. Wonim biribi? Menim. Mpanyinfoɔ na sometimes yɛka sɛ, nkwankoro kum bɛrima. Wate aseɛ? Bɛ, from nneɛma bi a mahu nti ma meka saa asɛm. Saa. Wonim? Bɛrima biara nni hɔ a, mɛtumi aka akyerɛ wo sɛ, waware na ohu ɔbaa foforɔ a, ɔnnya akɔnnɔ mma ɔbaa no. Na ɛno no, ma menhu sɛ o, ɛyɛ bayie na ɛyɛ mmarima anaasɛ moyɛ aniberefoɔ? Wonim, Sɛdeɛ adeɛ no si teɛ no, bɛrima biara hu ade foforɔ a, ɛyɛ n'ade foforɔ. Obɛnya me se bɛrima bi a ɔhwɛ me paa, ɔnka nkyerɛ me sɛ ɔware yɛn so ntumi mfaa ne kunu akyi anaasɛ ɔmfa fa ne ne yere yere akyi akyi a a, ɔbɛfa. Mmaa ni saa adeɛ no bi because of sɛ yɛn mmarima no, yɛyɛ special. Saa na mɛka no. Ɔbɔ adeɛ bɔɔ yɛ ne yɛyɛ mfe mpade no. Ɛna oyi mu ayɛ yi. Eti mo da yɛ akɔmɔ sɛ bɛka sɛ adeɛ bi ɛka wɔn aka yɛyɛ mmarima no. Eti sɛ yɛyɛ adeɛ bi a yɛnyɛ in a way a mmarima mmaa no nhuri nyina sɛ kyinkyin a nko ano wɔmfa. Nti ɛtɔ da bi a na mo ayi mo ani kakra. Yɛnyi yɛn ni. Wawale ayɛ ɔkora a no na a ɛnyɛ biribiara o, sɛ ebia no akɔfa yareɛ bi de aba abɛyɛ me. Ɛno nti na yɛyi yɛn ni a ɛnyi yɛ no. Tɔ condom ma no ma ne fa nkɔ. Abusuafoɔ, mebakyɛ mo ne bɛrima ɛyɛ adwene. Me nua baa yi, wobɛtɔ condom adi ama wo kunu sɛ ɔte si abɔnten a, ei, wobɛtumi afa wo comment no egu aseɛ ma me. Mesi aha, ɛyɛ Power Extra. Wonya no baabi a sɛ Power Extra ɛso. Subscribe na wonya bi enya bi ɛnhyɛ aha. Asɛm no a meka no, mepɛ sɛ mma wote aseɛ sɛ wofiri sɛ wo kunu okyiti a, ɛne ne nkɔko to ne fo ka kyerɛ no sɛ bɛrima no kɔ bɛnya akoma pa ama wo. Abɛɛti obɛnya akoma pa ama wo sɛ adeɛ no a wɔreyɛ no woahu, wotu ne fo a, ɔbɛgyae. Baa sɛ wɔyɛ sɛ da bia no hehe a, yeah ɛna ɛde ntɔkwa ne ba. De bia meka Bɛrima saa nso asɛm ɔka yi. kyerɛ wo sɛ ɔbɛyɛ a, ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛyɛ. Wontumi nsi ne kwan. Ɛnyɛ baabi ade no bɛkɔ na ɔbɛka na wɔka ne bɛrima ahyɛ n'ahan mu wɔ so ɔma ne fa nkɔ baabi a o. Obɛtumi awia na wakɔ akɔdi baabi. But onye ho a na sɛ ɛba koraa, respect kɔ ɔde ma wo wɔ baa no because of sɛ wɔhu but ɔnka ho asɛm. Etu ɔba fie bi a obɛdi wo ni. Aware mmienu mmiɛnsa no ɛna nano ɔmo yɛ. Reason ni ne sɛ onim sɛ ɔbaa ho foro. Nti obetumi afa bi aka ne ho a ɔnkɔ baabi a. Wankɔ asomasi wɔ wɔ asomasi, oni asomasi wɔ wɔ ha. Wate aseɛ? Nti always biara no ɔmo te ɔmo ho ase. Na sɛ miwia na akɔ akɔdi wɔ baabi na wokye me a, ɛne ɛne yɛde bɛn yɛ dɛn? Ɛba. So wohwɛ religion ni bi, ɔn sɛ nkramofoɔ mu wade bɛyɛ mmienu, mmiɛnsa, mmiɛnsa, nnan ɛnan koraa. Wate ase? Ɛnyɛ biribiara nti a o sɛ yɛ a ɔnkɔfa biribi nyɛ dɛn ɛmmɛha wɔ, but yɛn Christianity no yɛse ɛnyɛ. But ɛna ama yɛdi bɔne wɔ akyire a wonim sɛ mimi ho a woyɛ ɔba na sɛ wohu sɛ wokunu a, mɛsɛ ka kyerɛ no sɛ ɔmmɔ ne ho ban. Nka nkyerɛ no sɛ ɔma ne nkɔ na atwe mu tɛn ɔbɛkɔ. Ɔbɛkɔ. Ɛdɛ yɛ mami mu sɛ wasɛm wɔ yie o, sɛ ɔbaa ka sɛ wɔmpɛ wo a, ɛyɛ sɛ wohwie acid gu ne so anaasɛ wɔ sɛ wobɔ no? Ɛdɛ nti sɛ wohwie acid gu ne hɔ? Ɛyɛ adeɛ bi a ɛkɔ so this time ɛwɔ yɛ system mu nim sɛ bɛrima ne ɔbaa te mempɛ wo, wobɛhu nso akɔpɛ acid ɛde agu ɔbaa no so. Ɛyɛ advisable saa sɛ wobɛhwie acid agu ɔbaa ho anaa wobɛpo ɔbaa? Ɛyɛ advisable? Ɛnyɛ nye koraa sɛ wobɛtere wo nsa wɔ ɔbaa so. Ade na ɛsɛ sɛ ɔtere wo nsa wɔ ɔbaa so. Woyɛ bɛrima na woyɛ saa adeɛ no bi a, anaasɛ wobo ɔbaa koraa ado, ɛnyɛ acid koraa, na sɛ wobo ɔbaa, sɛbesɛbe w'adwene ne fie, wonim nyansa. Ɛdeɛ nti na obi a wate sika akɔware no abɔ ne ho kɔ a wohu na wodɔɔ no ɛna ɔkɔfaa no bɛɛ fie, nti deɛ na ɛbɛka wo paa sɛ wobo no, wobo no fɔ deɛ wodi n'atɛm kɔ, wadi w'ankasa wo ho atɛm because ɔyɛ ɔho nipa, wo ne ne nyinaa na ɛkɔba. So how sɛ wodi n'atɛm na ebi kora akɔtena wo nsa akɔbɔ no? Sɛbi, mɛma na ɔmo yɛ saa na ɔmo adwene wɔ fam. Awareɛ, yɛnware saa. Ɛde ɔdɔ ɛna ɛtena. Wofiri sɛ ɔba no ayɛ adeɛ bi na sɛ nya a, the best way sɛ ɔkɔ no sɛ kɔhu ɔbaa no abusuafoɔ sɛ n'asomasi ayɛ dɛ ayɛ me. Mpatwɔ mo yɛntena ase ne yɛnka asɛm. Ɔbaa o, bɛma ɔdɔ ne kunu no, ɔdɔ ne Ɔdɔ ne yere yere. no saa na ɔbɛka akyerɛ wo ne yɛatena ase na aka yɛaka asɛm. Sɛ asɛm no a maka a, na abusuafoɔ no atena ase, ebi a yɛaka wo sese a bɛrima wonni ho kwan gya ne life ma no ma no nkɔ no baabi. Sɛbi, wobɛtumi anya foforɔ so na sɛ wokɔ tene wo nsa akɔbɔ ɔbaa no anaasɛ wokɔhwie biribi agu no so no, ɛdeɛ mfasoɔ na abɛnya? Adeɛ na wɔyɛ no, ɛho akatua saa da w'anim. Wotwe wo mu taa wobɛgye ho akatua ansa na woafiri asase yi so a wone nso wadi bɔne wakɔ nature bɛyi wama ama wo the same punishment no bɛyɛ times two. Sɛ woanyae a, wodeɛ no deɛ, it will be more than that. Ewiase wei ne so, Nyankopɔn abɔ adeɛ biribiara awie, ɔmmɔ biribiara nka ho bio. Yɛn nnipa dasani a ɛwɔ asase yi so ano, ɛna ɔse yɛnni ne ni, n'abɔdeɛ na ɔde maa yɛnni ne ni. Na mebɛtene me nsa wɔ ɔbaa so, anaa mekɔdi ɔbaa bi dɛm. Ɛdeɛn mfasoɔ na mɛnya? Asotweɛ bɛba me so, menim asotweɛ ba me so. Wontumi nnwane mfiri saa asotwe wei ho da. Anaasɛ watwe me sekan anaasɛ ɔde akum obi. Wontumi nnwane mfiri saa asotwe wei ho da. Deɛ ɛbɛyɛ wo no, wobɛnu wo ho. Wopɛ wuo paa nso na wonwu. Woyɛ barima na sɛ woyɛ saa adeɛ no a, mesrɛ wo, be very careful. Twe wo ho firi ho. Na ɛyɛ Nyankopɔn akyiwadeɛ kɛseɛ paa. Wompɛ no a, fa no kɔma n'abusuafoɔ. Na te wo ho firi saa adeɛ no ho, than sɛ wokɔ akɔtene wo nsa akɔbɔ no amena wu. Agya yɛ ɔhu sɛ yɛn nua maa nom no bi wɔ hɔ nom a woammɔ no a ɔmpɛ wo. Me me wɔ nnamfofoɔ bi a me me tɛs ba me se me nka se yɛ se me wɔ nnamfofoɔ bi a woammo wɔn a yɛmpɛ wo. Ɛno sɛbe yɛbɛka no sɛ ɛyɛ gyimii anaa ɛyɛ ɔdɔ, wɔn se yɛfrɛ biribi ɔdɔ boro. Na menim sɛ borɔ no yɛwɔ love beat wɔ mu. Ayo yɛwɔ love beat bi wɔ mu. Ɛyɛ a na ɛno ɛborɔ no saa borɔ no nyɛ borɔ a yɛbo mu obi pira. Okay. Ɛnyɛ borɔ a yɛwɔ mo awu. Aha ebia mo ara mo ho sɛdeɛ wɔka sɛ love beat sɛ hwan hwan no. Ebia na ɛyɛ agorɔ a wɔdi. Yɛyɛ ara yɛn ho no ebia sei no ɛnyɛ dɛ. Ɛnyɛ dɛ. Ɛnyɛ dɛ. Ɛneɛ n'aso mu poo. So wahu no o, na ɛneɛ paa paa na ɛneɛ ɛkɔba. Wowie a sɛ bɛɛte na abɛsiane o, na watwe no ato ne kukum. Oh babe, you know I love you, don't do that again. I don't, I, I don't, I don't want to beat you, but you have. Oh, oh deɛ ɛteɛ no, ɛno ano, ɔmo nso wobɛhu ansa ɛhyɛ mu. Saa deɛ wei ɛsɛ gye o. Woyɛ saa akwadaa koraa a ɔbɛwo no koraa no ɔbɛyɛ turutuani no no ei mo ko mo wie a mo asan akɔ akɔda me me hu bi da ebi a na sɛdeɛ woka no deɛ menya nhu bi da but ebi a na bɛrima no ayɛ adeɛ na ohun sɛ adeɛ no ɔyɛ na anyɛ ne yie na ɛsɛ ɔkorɔkorɔ ɔbaa no ɛka no bɛn no ɔkorɔkorɔ na ɔmo ɔmo san ka ɔmo asɛm ɔmo ka bom na agya ɔmo la hyehyɛ so ama agorɔ no ayɛ dɛ baasɛ ɔhyɛ da abono no owie ɔsan akɔ ɛde no akɔ akɔda akorɔkorɔ no deɛ hmm. Ɛno deɛ menhyɛ da nhu bi da but deɛ mɛhu ne sɛ ebia na bɛrima no bo ɔbaa no wie na wanya nnuhu bi na nnuhu no a ɔnyaeɛ no watwe ɔbaa no abɛn so ɔpɛ no akyɛw. Ɛyɛ wanhyɛ da fa no bɔne kyɛ no. Na ebia ɛno mu no akorɔkorɔ no ara na ɔde no akɔto mpa so akɔyɛ ne ho adwuma ma wɔasan aka asom. Saa mennim na sɛ mehyɛ da abo no deɛ menhu bi da. Sɛ obi ahu bi deɛ deɛ me deɛ menya nhui. Oh, okay. Nti yɛfa sɛ agya yaw, wo sei sɛ ebi a wo yere afa w'akyi anaa wo yere ayɛ biribi a, the best thing ane sɛ wode bɛkɔ mpanimfoɔ anim. Na wode kɔ mpanimfoɔ anim na anka a, ɛno wobɛyɛ no dɛn? Gya na ɛsɛ megyae awareɛ no. Wobɛgyae awareɛ no. Adɛn nti na ɛnni kwan sɛ megyae? Ɛsɛ megyae because. Woayɛ for better for worse o. Mayɛ for better for worse. Meyɛɛ no wɔ hefa? Ah sɛ ɔde car wash wɔ ba ae nti moayɛ for better for worse. Nti for better for worse no na sɛ adeɛ nni kum ase mentena ho. Na de sɛ Yesu wɔ kan yi wɔ so kɔto sɛ wo yere bɔ adwaman a wo saa fa w'adeɛ. Saa fa w'adeɛ. Ae wɔ se wo pa ɛno koraa no wo pa wo pa wo saa fa w'adeɛ. Wo deɛ sɛ ɔmmɔ adwaman koraa na sɛ yɛ biribi koraa na aba aba na sɛ yɛ ko Anaasɛ awaregyaeɛ aba a, ɔbaa no nso ɔmpɛ me a. Wodeɛ woaka aa babe, adeɛ wei a woyɛ mempɛ, adeɛ wei a woyɛ mempɛ, woaka a ɛmma ka, wode ato mpanimfoɔ anim ɛmma ka, wobɛgyaa no? Ɛɛ, ɛkwan bi so no, adeɛ no a wɔyɛ no sɛ ɛbɛha me a, adɛn nti na ɛnni kwan sɛ megyae? Sɛ megyae, mɛhohoro me nsa afiri ho because mempɛ. Na wonim sɛ wogyaa no nso a, bɛsum no deɛ? Ɔno na ɛsi ɔgyaa me o. Wɔbaa no deɛ ɔnkaa sɛ ɔgyae o. Wɔbaa no deɛ wo bɛrima no na ase adeɛ a wɔreyɛ no w'ani nnye ho. Waka, wode ato mpanimfoɔ anim, wode ato sɔfoɔ anim, ɛnyɛ yie. Wɔbaa no deɛ ɔnkaa sɛ ɔgyae o. Wo wo se amee o, enti wogyae. Enti wogyae deɛ a ɛwɔ sɛ wosu mu no. Me wɔbaa no deɛ menkaa sɛ magyaa wo. Mewɔ nyinasoɔ. Nyinasoɔ no ne deɛ wɔyɛ. Me nyinasoɔ ne sɛ adeɛ no a woyɛ no mempɛ. Mesi gyae, wo sɛ wonnyae. Mewɔ ho kwan sɛ sɛ megyaa wo. Ɛna fine. Me megyaa wo. Agyae no firi wo hɔ nti me menka sɛ magyae. Ɛna ɛkyerɛ sɛ mesum wo. Oo agya yaw. Wopɛ sɛ me wo na yɛ sɛ wo ankasa no wopɛ sɛ megyaa wo nti na woyɛ saa deɛ. Enti na meyɛ saa. Enti ɛwɔ sɛ wosum me. Wahyɛ da ayɛ saa deɛ sɛ sɛ mesum wo. Ɛno nti na ɔɔ saa nneɛma wei sei no me maka. Menware nkɔ asɔre dan mu nkɔware wɔ asɔre dan mu. Wobɛyɛ no fie. Mɛyɛ no fie. Meegyaa wo a magyaa wo fie. Meegyaa wo a magyaa wo fie. Abusuafoɔ no bɛte a, ɛnkɔ kɔɔto mmea kɔsensɛn biribi. Adɛn ntia? Saa nneɛma wei no ama Youth no, ɔmo pɛ sɛ ɔmo ware no, sɛ ɔmo twe ɔmo firi awareɛ no ho because of saa nneɛma na ɛwɔ mu no. Sɛ yadeɛ ne kìí ne fie, yɛwie, fiefoɔ atena ase aka asɛm no a, I think sɛ nka yɛ better. Baasɛ beebi ama ware wawie, yɛakɔ asɔre deɛ, yɛakɔ hyira so, yɛakɔ court, yɛakɔ sɛnsan, ɔbɛn nya ho sɛ ɔyɛ gyagyapadeɛ sɛ kim ɛhɔ na ɔhyɛ ase di ne mmoa asɛm sɛbesɛbe. Ɛyɛ nneɛma bi a ɛbɛ ɛbɛ ɛbɛha wɔ bɛrima no a ɔbɛka so ɔgya no, ɔpɛ gyapadeɛ no bi. Most of them, saa na bebree yɛ, wate aseɛ? Anaasɛ ɔno ɔbɛrima no yɛ agyapadeɛ bi no, ɔpɛ sɛ ɔtwe ne ho firi bɛrima no ho no, na wahyɛ de akɔpɛ ntɔkwa ne nneɛma bi a ɛnsɛ mfata no ɔde aba. Ɛba saa no deɛ a, na yɛ sɛ nea ɛsɛ awaregya ɛba nti agyapadeɛ no yɛkyɛm. Gye wo deɛ, wɔn nso fa deɛ nkora wɔn kora, yɛ sɛ ama nkora no nso bi so, ate aseɛ? Ɛyɛ saa nneɛma ne ma ne ba sa. But mewale wɔ fie a, baabi a na esiesie awareɛ sɛ fie, mese baabi esiesie awareɛ ma ne timi gyina no ɛyɛ fie. Ɛyɛ fie. Ɛnyɛ radio so ne TV so ne ɛnyɛ asɔre. Radio so na ɛnyɛ ayi. Woyɛ dɛ ɛbɛkɔ radio so, yɛka sɛ mokɔka ne fie. Yɛbɛtena ase afrɛ abusuafoɔ aka ho ama yɛasi ase esiesie asɛm no. Nti deɛ nti na ɛsɛ sɛ meme ware a, ɛsɛ kyinkyɛn sɛ mede kɔ court. Court no, mekɔpɛ deɛ wɔ hɔ na yɛ sɛ mede kɔ court a, na kyerɛ sɛ mewɔ adwenbɔne bi wɔ me tirim sɛ daakye megyaa ɔbaa no anaasɛ megyaa bɛrima no, nti na mekɔ court no. Wate aseɛ? But obi bɛka sɛ ɔde kɔ court no a, ɔbɛka kyerɛ sɛ ebi ɛma mo nyae na sɛ adeɛ no eku kora da so te ho, ɛna mma ɔmo de anibere ku ɔmo yere ne ɔmo ɛyi no ɛne ɔmo kunu nom no. Ɛyɛ saa nneɛma wei yɛ ntia, because ɔhwɛ sɛ n'agyapadeɛ no bɛfiri ne nsa akɔdi ɔbaa no ɔdeɛ neɛ firi hɔ kɔnɔ mɛmfam adeɛ onya yi wo firi hɔ nso so a, hwan na ɛne no bɛpere sɛ agyapadeɛ Dabi. ayɛ ne dea? Wate aseɛ? Yes. Ɛdi sɛ yɛbɛgyae saa nneɛma no a ɛyɛ kɔɔto asɛm ne adeade no a, kɛ ho bɛtɔ yɛn ɛwɔ yɛawareɛ mu. Asɛm a meka, ebi obi bɛka no sɛ me deɛ meka no ɛnni nyinasoɔ. Ɛyɛ mmaa no sɛbe mmaa no bebrebee, but deɛ meka no nso boa, ɛbɛboa ɔmo awareɛ paa sɛ if sɛ ɔmo bɛgyae kɔɔto asɛm na asɛm abɔ no matena fie aka asɛm no a, ɛbɛyɛ better. Me deɛ, me mɛfutuo ne sɛ wobɛware a, ɔbaa o, bɛrima o, monkɔ fie na monkɔware. Ɛgya ne hyira awareɛ so. Okay, abusua, aha ɛna yɛde dwumadie no nyinaa ebesie na ɛda yɛkɔ. Wowɔ nipa baako mmienu bi a wɔde nkyia bɛkɔ ama wɔn mo, yɛn nuanom a ɛwɔ aburokyirefoɔ, Ghana ha baabi bia, ebi a Nigeria kɔ, awɔ adamfoɔ? Oh, me deɛ, mo namfoɔ, mo namfoɔ na ansa na mɛtia me namfoɔ no, kakra a mɛtumi aka ne sɛ nka yɛawareɛ no, yɛbɛsa abɔ kɔn mpo akɔ yɛakyi akɔfa tete atempɔn no, ɛkwan ne yɛfa so ware no a, I think sɛ nka ɛbɛboa yɛ. Ɛbɛboa yɛ bebrebee, ɛbɛboa yɛ ne yɛnya yɛ sɔfo se yɛ maame ne se, papa ne se. Na yɛmfa saa akwan no so na yɛmfa ntena na yɛnware, ɛna ɛde asomdwe bɛyɛ dɛ ɛbɛba. Deɛ ɛdi kan, mmɔnamfo bɛyɛ sɛ ebi ɛsɛ mekyɛw. Deɛ ɛdi kan, mɛkyea me a me yɔnko a yɛfrɛ no Joe. Joe ya, Joe, mekyea wo paa. Nim sɛ baabi a wɔ no wohwɛ me. Nyame nka wo ne wo yere ne wo ba. Nim sɛ time a wɔbɛsa aba biom abɛyɛ wo business na akɔ yie ama wo. Nim sɛ wode woba mu sisi wo no nso nyɛ hwee. Ghanafoɔ waa, wo ne wo suban fa kyɛ na wo ho yie ne waba. Ɛna Augustine Asapɔn, baabi a wo bia, mekyea wo. Nim sɛ saa mmerɛ deɛ wowɔ aburokyire hɔ a wɔgye w'ani. Me nuanom, chief of staff Primo Pare Ɔsɛe, Mr baako pɛ, I salute you. Mehyira wo. Nyame nka wo ho baabi bia ɔma banbɔ kɛseɛ no yɛ dɛ ɛntɔ wo so. Afei nso so mekyea abusuafoɔ a wɔhwɛ me kuromfoɔ adwuma ase dwo so. Mekyea obi biara. Tess, mekyea w'ankasa ho so. Meda ase. Ah, me ho akyɛ, mekyea w'ankasa ho so. Yeah. Right, abusuafoɔ, aha na yɛde dwumadie no nyinaa bɛsie na maka kyerɛw sɛ channel wei no, wo subscribe yɛ abɔmmɔden a ne subscribe. Ɛyɛ Power Extra na yɛde ne pa nneɛma pa, nneɛma a ɛɛdɛ ɛna yɛde brɛ wɔ. Wosomfo Tess Brown, me na metena adwam wo. Ɛyɛ me director baako pɛ, Victor Danso Agyeman. Mesrɛ mo, wo a wopɛ no, mpaakyɛw paa, wɔgyina hɔ nom a ɛwɔ bosi wɛ bɛrima akɔnɔ akɔnɔ ae, ɔda nsaa soɔ dako mede ne bɛtena ase ne mo ahwɛ bɛrima no ɛde to bɛtena makra wo. Bye bye.